abusua se ohwe santena atwa ebeya na chese eye Oheneyere na ebeyi Barima Bretwum Okyere Bediako toso mienu ono ankasa ne twetwu mutwa na one ne kona ekra na Oheneyere ona sese die ade ato nani ama nani etutu ato nsem enti sese ni entwuma ene ode ayi nkoa wate bi ede abɔ ne kromu di bi asra ne nsa ho ene ade na wokura nyinya ahaban na afei yede doso bi ede agugu ne nsa so na wabɔ Abibirem a ekyere anibre wojawo duane esija so ena sese ehwe agu ede ene one ne mabedi one ne mabedi ananse kyese asam no akoye areho a sese ni wono nani etutu ato ne nsem a ato anibre ato yawo ato areho okura ni ba one bemmen nyame adaroma wono wo miensa ena eneyi akwakoba ne se yi akoya areho sempa na Oheneyere ejina eye Anglican wono him book no eso na woyi PAB 787 ho ena oyi ya wode saa eyi edifri ya all the saints shall be with God enyom no enno achese wode atro nsem ede afa nikunu na ohwe Oheneyere nsam a wotro ye na arehosem ena woka na wode akyere Oheneyere ekyire mu a areho na odi hu yawo se enne wahwere onipa tese na ebeye din ti obetimi ahia nipa bi sei e wona brabo mu bi osi ewum wonom tan ya che womu wo fa wo se ayonkofo na mfofa ni mu a isa na ekyire bi enyini na ababeye odokwan so ama wonom atena wose bra wo hu owura anase Omanhene no na wo frɛ ne yaw papa yaw idi anu ode frɛ papa yaw no ansa na papa yaw ko nanimu a na obeye oposi ni eti wo so obeye oposi ni wiye no no na edi ode frɛ no se aban ana oju anani waka ese akoye ni gisem omuhia be se finhia dunkunu akimi yenso no finhia be se dunumni ena achi na se nnu achi ena omo ware ye ankasa pa a won muji omutum amamre ene amane kwan so a won beye ukunu ene oyere won matrase eni jim bonkomo se ayenko bonkomo se onua bonkomo se okunu ene oyere a won mo etena ase o se enu achi no no ojo ana ode frɛ ni beye posi ni won ware ye achi ewi ye no no won tena ho odo ene ambrase wona achi ansa na sumasim bi wo ba be hu ede afiri won ankasa nasew ehono na we ko ba edin bi a okoteye se Ampretwum ya no obi sa ni kunu se na Ampretwum nso no ono nso ne hwan eho na Barima ebe ka chen se Ampretwum eye wukunu lidin e wo se asem okan ya ne se oh okay yo aban ene ne mate ene nyina ekoye ni gisem ti obi sa ne se na aban no so betimi afre wo Ampretwum bi ene wo si da bi wetimi afre a ese wutua sika shemafunum anza na so betimi etuesika abose adin bia wotumi abo ekoya asresem a wonu nyina ebode mu na wono se ya wono manigi won wo se firi ho no onya asa adin weyi ede be kan ho a Ampretwum no na obo nenso obebo a na ese wode ebo no de adaada ne kunu ne bia waji bibi ede afiri ne ho no ma ekoya ni gisem won matena se odomu a anigi mu ahobrase mu a ena wono edi enya nkwada miensa edi ababa beka ho a ama eneye maame anasa Oheneyere ekyiri mu a eda wote ni kuru yin kan twatro kura eya afi twemu bonya bosumu December ne da ne toso dunso ena oni ni kuru edi nkomo adwuma no oyi ntie no no na wono ta edi nkomo de enso no na akwanya nta ama ema wo mta hu wo ho hwehwehwe sanse waye aban nipa ni nyina mu no wose wono to aso ebo nkoma na se be mai beba ene wo frɛ na wose oh I'm in town na je say I'm in town no de wo pa che nyina ne se waba eyefe a wo mu dia won de wo kan ya na wo hu se oba I'll be in town na oba no no afi wotewa na December bosome ne de toso aduonu eba akumu no ofre no ka kire ne se wo beba obeba no na nani da so se owura eba anche ebiem na afi de ko edi akiri ba ya efi nase nimpo ho no Omanhene nana Omanhene ho na woka wo de akire no se asem sei na esi ni kunu no
atoa nananom ewo nse do a ofira ne ntoma ewo tintin ene wo se ho na no asem se obisa no ewo nlesi poto kasem ewo phone no so na obisa ne se how when what why where ensima na obisa no no aden eba ne sei da be ne siye ne firi hene ensima na obisa ene wo so bremu a na wo tietie mu a wo su a tatemu na so opatafo entimi empata na manyi nani atutu atoni nsema na akoye areho a sambi na enye asem keto akra wo se berima eja ne yawo berima eja na areho berima eja na ankonam oye obia na sebio na dwimu do na nitirimu bobel na onimde obia sebe wo wani suade hu na onini edi nkomo ene ade nyina wo se ne ya berima koyi ebeye den sanse adwempa na o mabɔ ntimu pa na o mapopese om de ye niema sei no wa ye ne se etetea amaba wakoja ne isuburu eni ewo honoma akoya areho sempa den so wo se wo senyampa ede ma no se wo twedi amponte kwa fa mo otem nkwachi tonsu no bo wia no obeje berima Bretwum Okyere Bediako autosu yinu Omanhene ewo Sekyere Kwaman na ode na sie ede ama no gidi sedachi bia no nso no wonu nyina ebe baba bisia wei eye Oheneyere Abibirem areho sem tribute wotroye na ode ama nekunu abusia same Oheneyere ena wanya ababa beti akonwa ewo honom no ene se wo hwe na entwuma ne bi wo twa ndense nkran kama ena entwuma ne bi ne de aye na fono ho ne komu ne metri ene ne nsa ho ene ade wo kura nyenye ahaban ena afiyi ehu se agechiri bibi ekura na ehu se eburo ene ne me bi hye ni nyina entemfu anwo no eche areho aduane asese yi asa na atono ni abosa no a wona ne ma ananse ene mu bi ma wo ma ene se bi amamre ni amane ba so wo che sese so re na ene bi so ja ni se obey ni abiri bi amasese wo che no abuja se o hwe oba panyi a wo se ya eyekumewu manhema sabi kumewu manhema wo ni ka trasa wono ena areho mu no oba beja wo bi asa ntimi ngi Dentini ebube ne brebe ze si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the program ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame se Bediako ne bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya